Anwiafutu on se mantem on misie no esu a ye fence offin etwamu Anwiafutu ye no nso be Nyinahin e wa twema mponua Akoma e wa santimantem ase yo na de bra behwe ha de na ya de atoso sa no he e man boy yensan kan sesia ne se enkwada bi mrante kwa bi a wo mu emfie no ba akonya be se eye edunso ekọ be se eye dunwotwe enipa ba nu o manfo ne se wo mu enyankra se samrante kwa no wonum gu esu a fence offin mu yo mu susu se enipa ba nu no wo mu nkeke o mu ho wo mu nka ji kura ne kire se o mato nananom e wonse do enom si ei edi ade ene kwate bayira huruma mu a sabre de bayire wonya nadwin so obetima boyi na no mo ne ebo moden ne ne o manfo a wo mo mantemo no se no na o mani ebiri se de yesi abede no wo masan e de kokobo kese pa ekọ e de amanforo se mpanifo a wo mo san patam ho no mo se o msusu se enam o msa so bi ene nam so sabre die samrantie o mafiri mu na samrantie ye bu o mudin no baako aya kwabena ne won na anya mfinhye dunson no ana ata aya Derek ya dodo ata fense atapi sabre di atapi wanya mfinhye dunwotwe ata enkatasefo ho biem moma yenkonkotie adansefo ani kromofo ne bi se do omte asem no na bra Facebook page ni so na ya de baako ne to se kai we nani abere wo de kokobo pa na moma yentie se do mo kiremu ade mayen obi ne bedi obaye mane wa ha na nam se sompo no sika kra wo nti nkura no sole a no maba omo so be sesa we no eni nyina no mo hora no so nya kakra nti nra no so mo ba no so e pom kakra na policy fo no e be taa omo so ki na omo pa mo so be jawa mo ma chere de nko mo so kro so nsuo no na nko mo dwane eni se mi ni be to mo me ni pa 5 mi ni ba fie no mo che ba ko de nko nka awe eni se mi ni mo to mo o man ti won pi na ko de ti ma pi yeso mo pi ana fale fo so sa to ba bro omo sa nti we yi wo mo omo ho apa apai che de na ma fo kan na ko mo ni apa apai me se twa metwa na mena kwa se hyew na mena ni metwa forest ni no mo da bo na bro no esu he ni na ni mo nya ko mo ja nyina e ba ti mu hu so mo bo no mo ja na to nsuo mo bo no mo stoni no mo kunu so wate ase wa kwa dia ba ti ka se obedua ni se ni edua ni asase we asase we edua ni awoso ona bo we se edua ni na na ke hia o ma se o me avra so me forest fo mo timi discover di ana nipa se na obey adwumodidi ha bet ma say landway excavator anya na so no o ma ga na ye mpa no kure se o ma ga lam se fo ma ye adwuma na kure eti we akra ponto wa o ba be ponto one mo ye adwuma na ko so no hanku ko me be bia anya esu na afa no su afo be ehuna he na numu nya na hunu ya de mo jara forest fo no ye wo wuti mi kura so na ofti ha bi o ba bo no aya bro do ma fo ndra tu su mu he enti ye o man ji sase pa no ma sa sa Akoma FM 87.9 ko we no so wachi obi a obedu o mu bone na so munya abotre ni pamienu na aguo amako na ni nyina dan ma hwe empanifo marante ne maba wo nyina o eno matie si eho no mo makwakwa nkwadan de benti ko mo fo nyina ana ko baabi asase mo esiye ano a baabi e fansa Anwiafutu ono mo esu e fansa ofin ho no mo ana sawra wusem we yesi a o mo susu se wonu mo ma adwene se o mu dua nua na o mo de akata sase ne so ho no mo no o mo se forestry fo no a wo mo a no mo susu se no o mo so amankwada yi sabre ya kasa wo mo nkatas fo bi mu okay Akoma etimi aba na ye da so gina rawusem mu a uni ba bi akọ na na ya mawe na na so na ti fomra Facebook page no so biem na mo sama me hade esisi ai ye da